way and then phone June koto social media say Injil Obinim and da me brebe so me wo me pa mo chow me yemuma any aburo so fuo mo na mo nya ma yie yes finish no me yi ba busuafo afrim Asɛm koto social media me busuafo nka ho me yiri Florence Obinim so nka ho me yi na afrim Kwadwo Obinim wo boa abusuafo oboa unim wasase obeye bibia tia de yere no Florence Obinim sase o kika ho Kwadwo Obinim wasase wo boa enti no wase de ko fa lumba akwadwo safo asɛm de bam me se ba na eyo Kwadwo Obinim waka no ho oboa ubekom no ono ma bia ko wo asie opekwa bia silence ne yere no wa hu ni se tim legal wife for lumba case no e say maka cho sa sofo na ye din nyina no wo mu yesa ne ma ni bi ditisi ma Kwadwo Obinim wo boa Florence Obinim kika ho e ma ni nya too late ansa see had I know it's always at last Jimra fufra na abagana na wallet Amra fufra abagana ni sawu kokko to ani to me say wotina bontim adai ebada bay ani ananso ami anti that the lumba chira sem ensam na bebre atro eno nokre ena epre eyere ene side chick ena epre abusuafo ene ni pabonefo ena epre I had the reason so now opani bia di nkomo wa kyerkyere ensam num ye koso no maka ne sen kakra ye mpanifo bebre no a omonti case na se no they will come in and explain things ometene ma bi ase fi se ye kwanya ye dumba yere maame AKOSUA se wa fa so no ye ne nani ne yi tie de ka no obia wo ne hawo obia be kwa na manem but kwanya ye fa so a ye treat maame no na ye use ne ma against maame no e so shocking ye ntwen court no na ye nhwe ne mom commentator position Ghana for betima kire o madwen opani na kire said the systems o mo pretty kwan fa so a o maame na bedu ba bi e de na duru I had the reason so yakasa lumba asem no enye ni ne san obi oba bia betuni be ma bia wo enye oba ne pe be ma ne ka ho bi na mom emeka ha wani emeka nkire ye se ade a wo nka ye wo anka wo mpene enne enam se ye wo ntire ye nka se chinchira ye nka bi ma sa nipa no enye no kure abogana Ghana ni jibone ho ye dia eyaw edi amanfo ne abasa be say ye console wo mo very terrible situation na opani ni kasa no o make some statements am me pesa wonya abotre na tie maame AKOSUA se wa obi bi ni de waye wa fa obi ni waye ni yi ne e ma abawiase emudodo anytime animwa oba onfa hwema oba se ona obegina wo konso de ayi sa na tie nenso yetiminya ma bi tise maame AKOSUA se wa anka be ma bebre e be bonsem ye nka no kore edene nyama nyina ene wokuta maame AKOSUA se wa akoma ni bi ye ntete ye no ekoye se oba bi afi se oba be ma brabo na be ma no no abi ye be ni yi enso maame se wa no ogina ye se ono obuabua ma be ma bi abi yi ntini ye ka se maame se wa egina tena lumba brabo because of se o invest wo mtia wa invest massively o that lumba life mama ne why icon no kure ba kope nya botre tie nsam na kire wadwen wo asem a opani walking so enti se maame ne papa ena atena se ena omaye nhihye apa ajapade ye pa ajapade no sabra ne enwo ena nkakra ya so ba wiase ye ba wo mu na mo ba wiase no maame ne papa no na aka abom ena omutua musuku amoko ehun ka ena omutua na abeduru baabi okay enti mo nyine ye no ese mo di buoni ani die ema mo maame ne mo papa okay ena papa no abefiri so ajapade na mo ye no maame ne papa ne ye no ye che ema abusua bi abusua so gibi ai meni mi kuru bre no ai wow se ne be ya otan ye den emma oni abusua ni ntemti okay na ye de aka no ama maame no se onfa hwa mu enkwada no e je fa se directly na enkwada ne dia ana se amamre mu no ye se eyere nko okay na eba mra ena papa na firi mu no maame no
yempamo no enti ajapade no ne papa ne dia ena mma no nso mo tafre ho bie mo ne mo maame no no enti maame no se dia ajapade ne ma no na odi hwe mo nkola no abusa yesu ade o because ya wo akola no efse ade na omo ye di agya mo ena papa na firi maame ne te ase onwuye enti se maame ne te ase de ho na mo de abehwe mo maame mate ase na se maame ne papa ne ni ho dia ene yetimi yi eba ne bi se ono nya de bedi kan na hwesa mbonka kane kura no nanka kane na nanka busuapanimfo papa wo ho no se papa wo ho no ye de sa de ani ja busuapanin no de ahwe enkola bi kura no muso no onyini a omunyina ode omaja wonya busuapanyi papa nso no so atena so de akohe ne ma so ti ase enti se ya papa ni ho no na maame no ne na bre anya ajapade no enkola no papa no wo ho a maame no eni papa ne de sa skana na ajapade ne hwem enti se papa ni ho de a maame no ene ewo mumu tumi enyam na se mbunya maame ne sutumi enti de oho bia maame no ene se bedi na no de hwem so enti so ko for school ba de a ene megu sa se menene bre no na wugina he kwan ya fa so akan ye bia na ewo ne kwan so enti sese no maame no wotumi na tumi no nsusu no o gina de ahwe nkola no so eda achi ena mo kura sabe o mo kura na o mo ti aburu kire no kura no sabe yesu nya emfie du nwotwe asese kura onka busu kobo bra na fe ye de na obepre efie japade o papa ne o ma be japade o ba bre o so kokko school enti o so ko enti so o ko dia na bia o maame no na wache obi wache wade ana o papa so mo da so ti ase na aduru bra se motemo o mbeche mwade na mo so motemo enti unko je emebo so se enti maame no ena se nkola ni nyina hye nensa enti ajapade bia eye yacha eba bedi maame ene nkola no de maame no ena so ode hwe mu nkola na mame mbusa se empena banso etimi tigina se bako school me papa ye legend me wonim de me obibia me so me ti agina me ne ayi maame a wote aware ase eko sabio power of administration de be charge apade de be hwe apade so esa se me wonim de me maame no bogawe ontre ba bi kwa me nyere me ho se Abraham se na yire mu doso ene Old Testament na we wa na so Sara awo ye na yire no ono de na japade no se mprama ne de o che o made no ja o mu kwan nti mprama ye che o made John cha ye che wade ne se o ma me wa be so papa no enti wo ye papa ne boja na mum amamre mu no ya nya o ho ade no wo ye hoho tedi kwa se wutigina usuku a wakoyi na achi abodina ekuta wunyina embeye akakabensam buku o wi ase nyina wa mena ko bu yem kura na untimi nsole nyina wow so wo ye mpana ba na de be na AKOSUA ye hu sa ne ma yi o ni nyina ye kira ye nkire ene ka ye nka sa nyama we ni ke duru ba bia abusua bia afra abusua ni hia ne yato ama wo na yatie adwenkire na de ewo mu bia na busuapani na kire se ade we ni kwan se ni na te ena ade awura kokura ni se ene no ye de asole no abekekire ye ho abekekire niema ba se niema ni nyina nanso asole no so ya amamre asole emre bia wo asole mu bia no nsihye bia wa so bia na ya amamre wow because esom ya amamre wow what I say adenti ena o se ye de to ye de na twere ye ko fa obi de so enti ye ni me de enti mpanimfo se wo hunu ba bia ofira hunu ba bia okọ ena nipa bia nso ti asase we so na se wonnim wa mamre a o yera o ti sa tintin ho amframa edene na mu o de ne na moa ba bia opebia na wo ato se nsuo mu se gyamu se nyino akogya ato enti ye wo me ne wo ya sede se yesua ya mamre efiri mako ko akasi nti oduma nkoma emwa yen ye beto aso ye behunu ni ma bebre na wa wugina ba bia wa hu sesebe o ye kaniba so se wo nti sa ne ma we ase a na che se wo nyi ntu se o ye kaniba okay we wo be frem man freni wo be frem mu ana be ha so o ye kaniba de ade ko no ti ase na ye hwa ade bi
lumba nsɛm no pempem ba ye brobro so ene ye nam high court ye nam hefa Accra court ne ye hwirisi na ye sere ne ye bo bloggers ne ye dibia atam ne nyina no me hyade bi nso court ho ana onimdifo bi kyeremu se eba akan aware mu a ye wo aware ankasa wo ho a ye nim se ye de nsa akose na wo kyire ana empena se ni obi hyehye ho nso ne ye gitum ewo yakan mem What's ansem we bia ya wo gene sen wo ye kani a woni mama mani amane no wo gene se because ebesi satani na no ene na mitim a me dwe me ho la me ntime ho ase bia se ye ne metu ekwa na me nkoso twe me mpana da chi bi nipa ni ho a me se be kai me se me so me ye yere de be na wo be ka dia fa ho isa de fruit ri mukura ka me se me wari o so ka me twe mpene ye aware ahodo ye wa tani ade nyina wo okay se de beba ni nyina so empna ware no de ma ye gitum ni se akan amamre mu be ma mo adwaman oba ne wo adwaman wa fa ne ye chi ni obi akoye lelele bi o ba bi no be ma mo adwaman e se be ma obetumi awalidu oh eno na ma firmati ase wow so ati ase enti bia wa fa oba no wa nya ne ho ade na awoaba nti woni na wo ye no ebi kura no antimi ansa nkwa no bibia si woni nnete enti ye gitum se woni na na emum se ye ba amamre mu ni ye ba ajapade echemu a se de oye eyire no ye mani dua wo wa hwe be ma ba kwa na mienu de ye kasi ye gitum no eno woni de ayaye no ho ade na ono ye yire no encha ade pe okay eno na wo se ye hu so na wo ti ase nti so ye kan ni a se woni oba kane no kura na se woni oba ate na woni na wudu na wonye no ho ade a ofiri mu kura ye mesew ye mesew ene ena akwasi akofa nkrata bi se watena ne nchen ena wasom no wa brɛ ne ho ena wo se wa pepa ne ho atantan de eno de twitwa ye ho ena akofa sa ne na ba behim na nka kan amamre mu paare sa ne ma no nka ye nyintum sa nanso ye kwa ye nim no na niam afoforo ye de eba nanso untimi me fa mesi de ewo ho no a eye papa no ekwan emanye yi nti mbra wale ne ye gitum na mbra wale no anu de aye no ho ade na ye hwa ade bi sese no abusua no nsam a akwakoye bibia wo ho ne na mo social media nso ne akwakoye japade che me na yesa mi wo hu tumi se mi di animu na me toto se bi mi wura wonye ne ba bi kɔ se bi na japade na me hwɛ se me che niema no na no bi ka se wonte niema bi ase because bra lumba etoye no na amamra ne amanye bi anka se ye ma me AKOSUA Serwaa wogya bibia de to hɔ de asi bi ankoma ne ekoda na nka woba obetena sese yere ebesu ni kunu ene ni di nkra atwa to no ma hu ne saa ejade ti na edu ajapade cha wo de krata ekokɔ to sese bi o ye ma wutumi se una eye se wutigina se oba ya ware wo na wo hwe toto wo kunu achi se de beya wo so na achi enye basa wo mo so ya adwene wo saa ne ma ne ho ye musa se efunu ne de da na wo hin wo se baba ya so stadium wadu do se ne ma mo kwa se o mo nkɔhwe eno so ya asam mimi se bi ko ho bi so ma hu so enti se amamre mu no se ukunu wu a woni ne kodi nkra okay so na eno no na abusua no ene wo ba na abusua no nyina mu nyina ya adwenkro se ampa be ma na wu okay yire ne nti wo be yekuna nti wo abusuafo ba na abusuafo di wachi ema yesese ye bia na yehwe okay ne ye efunu ne to wa na manso shaase e ba ho esan se yenya tibonkosu bi so na nanu we de manimu a nti manso shaase no kuna kura no me ma hunu se ma me ne sheda ye kuna what I say eye de shaase eni ba bi e be wie so ni nyina so kofa ba nso ye wura ba ko peto parki no so o balance for Asɛm kono the next time we che ya no ba no numba no nyina be no numba no nim no o minim numba pa ko jo fuzu enu ya o Sh0cking minim no pa so ni open o betra Sh0cking sa tam na edin ma no hye dem nti sa lady we AKOSUA Serwaa no ntimi minim no from
story no for AKOSUA Serwaa. She know me and I know her. Me all boy actually. When miss me no. It will more life kakra. The last time buy no more can. Ya me to them man will be obem bia na me catch say mo mo tete abrochire mo ntia abrochire nti mo mo hustle. Say the girl we say bless our boy no. Bia nkasa. One wo dobroni. Forget about this woman. Mo fa bibia ma AKOSUA Serwaa. She's the one. What kind of she come back Eddie ma remember say focus studio. Ti so be kalum ba nimbi o say enum hia asem ti mature dem mature no gudem mfie miensa asem mfie ho anwa sika 70 na mentimi nko studio so what is all no pay e you be do pie AKOSUA Serwaa ne mai sika no di wanti mo work here every year say every 6 months bi ana enum ba nsem bi ha lumba nsem yi etu obetwanie lumba nsem yi etu obetwanie bibusa se na hu kosam wana kofa sansem we na abaye Zamne de ode bae no ni wura na nkasa na oyelumba na nkasa no ono na de sansem ni nyina ye de aba so e se nipa bia so TV ase a de dikan no ese ototo wachi yi because penimfo se obinim jonku a ade e beche so ana obi su ni machina se nti se ukoduru baabi na ohwe wasetena wapomden wakone aba ne ade no na washase na waye ntutuye so waye ntutuye de to ho a ha obi anye de eni akiri des wantimi anye sa ntutuye na wo de hawo ebeba be to titiru emma eni abusuya so aha na ebre bia medwene ho kese pa nti pani bia woti asase so sebe bibi kakra wo nsam a ebre woti ase ese otimi anhihie to o ma wo ne wo ma nchima ana untimi mfa sebe wajapade nyina ma wo ma untimi mfa wajapade nyina nso nkoma abusuya ese ohun se emade ni abusuya di amma se kina bi unni ho a abusuya ne ma no ankotwema nso na ankofa ha obi ama ese unni ho no ese ntifuni ho a apejafo timide bia me ka se so maame no papa wu na se so ni maame ne papa na ye wa nkasa wa brabo ese o maame abusuafo o papa abusuafo enti akora pa na wo be ye e de akire wo mo na be mom so ade atum se wo ye oba so ye oba so ati ase enti ye se o ye ntutu ya papa e de to ansa na be fira wa fira se no se o be ti ase a na wo de o blame no ekofo lumba de di kan na de tosu mienu e hwana de tosu mienu pani ma bome na ya no de tosu mienu e ya busua pani na abusua pani bebi basa we ye ntem no hwehwem wapemu niam ahunu se we da we kose ansa na wo watena se na wape mpanimfo ni bi e wa abusua ni mu aka wo se asem we si ye no because me hu se we ti se enti mumu a me monka me ho na yemfa yie nye den entu yie etime bi susi se sei na me pese me ye no sei na me pese me ye no no mo so ya den a kire o madwene o ma kire o madwene na mabɔ no nyina apo awie no afi na wo beto nsa e de afre wo mo asese o ye den o frɛ wo na na o matena se asem sei na aba nti asem ne ba me hwehwe emi no me hunu se ebia sa maami we ono na eye bema oba bema na tiska ere aware no akan so se kase aware a yemfa nkrata yemfa renge enwale ye de amamre ni amane ekwan so no eye oba no eho ne ma kakra papa sika maami sika ena nkontaje sikan so ena bedwafo sika kakra na afi aware na nkasa no ejina hye na afoso a eye nsa no eno na ye akanfo ye de gi aware ye gitum okay enti baabia no abeka se kogu aware se kofa ring baba se kofa ye beka se wo de omo nsa akoma abusua sa na eno ne aware no na ebre nim ti ebre bamu a ye be se da akọ aware ni ne ye yira na de ye no so enti sa ne amani nyina no ente se wo abusua pene no wo hwe toto sa ne amani nyina no hu afi wa frɛ wo mo no wa ye nhyehyɛ
e de ama wo mo se bia bu se bia so wo de aware no wo be di mate na mom aware ni wurani enti sei e na aware wura no e beye wo su sei e na obeye e de aboa so na bibia akọ e na ekoba saa so a se emamienu no oni we yawo etu ntimi nka se de waye ne ho ade ene de onye ne ho ade ma no enye ne ma omu na afri na eche ejapade a busuapani no wo e na wo tena se aye nhihye hu kwan a wo befa so ema de yaye ne ho ade no amamre kwan so no de wo de bema ono ne ne ma na de yanye ne ho ade no so ono nso abesom abeboa ono nso de ade bema ono nso ene ne ma so na de yiyo eni asomdwe ababusuan no yenkɔhye obi achi yenkɔgi sika because opese asomdwe na eden eba ebise sa asomdwe ama wo abusuapani na nso ho ntɔ obi wobɛgye ho gyina wobɛbrɛ enti nema bi wɔ hɔ a ɛsɛ akan no me de bia no menim de onyankopɔn de ama ya asomdwe ne ahotɔma enti no me ntimi nka bibia nya amammerɛ mfa nto woda mentimi wati ase enti so ye san hihye na ebre bia no edi ahoto na de eba na asomdwe so ye den ewo nana ye be bowremu ewo sentie na yatena si because eniyema bi eha se na me kan ye no eniyema bi nam social media no so ai me ye ba me na makɔ school me na me wanim de okura de onko school nti wintimi me ye papa ja pade ma ye so ye mmerɛ me sanim de bia ye wo me busa se eja ta wan na wo ho kwan se oba animu ebe kire papa ni nya pade ye de tumi ma no se hwe ejapade we so ye mfa ma ne kure ka se hwe bibi so a na no nche se ye de ma okra se fa wan na wo hu tumi empo ya mamra ne amani mu no se ye che ejapade a ye de school nyansa ana be che asem bi ha me be se ye be nwan ase o free ale wo original bruni no ube hu se we de oye bruni eti be tu se no obi ko school da ko ti mu se me bruni ma be frem so kane no se obedi ade akura ne amfa onko school e so be kwa kosi obi nim de abatu fie nyansa ayede ade ntine ma onko school kura okay ntine asheda ya se de hia ba nka obi kwa kosi nyansa amfa so obi anyede eni ho eni so abeboa abusuane oman ntine amfa onko school enne ene yakodi disani ama na chi a ama ya mamre ne ama ne nyina yede eseye Oba mi video way and then phone you koto social media say injil Obinim eda me brebe so a mewuo me pa mo chaw miya mu ma eni aburo so fo mo na mo nya ma yie yes finish no meyi babusuafo afrim Asɛm nkoto social media mabusuafo nka ho me yire Florence Obinim so nka ho meyi na afrim eyi say unim dia warrior tie emfoni nti wa warrior so ye careful asema maka no kodwene ho sa warrior ye certificate wo warrior ye legal wife yes ya warrior ye respect ya kaposu ko Josafo ne lumba ne hwanhwan mo yie no ke bi mu nya ne tantan sa if you respect your husband and if you respect your wife you will never do any sorry to use this word any stupidity things you will respect your husband if you respect your wife do the right thing as a husband as a wife you claim but follow me so what I say Seko Josafo wale na na yere te ase a kadie kosu obetina as a wife but awale enuru baby yenti na ne ma no na yes ano te mesremo media nde me kama asem eda meto no meyie mabusuafo mayi mo afrim obi ni mabusu amamo ma ho mo be kokon tokwa wo mi funu ho be hye date ni de hey mo mra yie ni bi but anyam na mo be hye date de be yie eda mewuo obi obe hye date ene de be ye ma yie ni da ye sie me deda ho ye hwe nyina eye me ma ene aborosofo asa yeah abusuafo mo biansim
abusuafo mre yie ni bi bat enyam na mo beji yie na ye aye mamo meji yie ne nye meni abusuani asem bia nya me bewuo na mo bepre bibi saa mre mete asem mo bibi a mo bepre enya mewuo na mo bepre body ho ayi abeje nsa mesere mo etimi wu a mebusuafo mu mfrim me yire Florence so me wuja na o mfrim te me ma no ene aborosofo echirifo no mo na yie no mo nye den te me ma ne aborosofo na betena se papa ne te ase se no kan se ne ma